Mohammed Wakwaba Medase said ne wo share wajefo bosome de to so duonu miensa Premtobre Kasee Adom TV so nsema hodo ya to yemboase aboabo no medini nyina so mo nsem no edon so pana de obetie so kahie bi enese empanimfo awodom ewo dwabo so bia kwaye doto ni mu Western North Mountain mu share kwaye Breti hu nsem so etumi achire eye ehyan ahodo bia wokuta ntabo beye mpem aduonunum 25,000 sanso ena asori maya wodom eko Resurrection Power New Generation Church sabrede wano demu awosu se ebuebu ni nyina ne safe dia betudwa se wonsofo pon Reverend Anthony Kwajobu achi panyini daya wansori empanimfo so wa hafo mantem ni mu apomodin si achibado wani mu no se wapa abejokwo na sabedwafo no de obeye nyina ne se obi yade kwaya sabia no kuta National Health Insurance card ni bia wo mu ayi adwuma ni bi no efa kire sa agege wo mu sika se sa nkofo no adwuma na sabedwako ne beye we ni nsem ahodo bi na yade so mo ya kroma ye hye eka ho bi apomode mu nsem bom sanso na agokansi mu nsem ka ho bi manso mu nsem so ni nyina aka ho bi kai se DSTV channel 280 Go TV channel 178 nsempei wenya bi ne wahye ahofefie classics Mama G Empire or Madina Rolling Circle wono na ahye matari wuhia me a eya friendly I'm not waba ajwa se wa mebasisia empanifo ahwe kwaye doto ho ensam so ewo ho no mochie mu ana ewotumi akyekyere entabo yi bi ye omanfo nam kwati kwan so apapa beye empem aduonu enum 25,000 ana kyese apapa santabo ye woni hu tumi kwata kwaye doto ya empanifo de ato no bo ho ba de agye nkyirima no enum no omanfo yi gu akyese wo mo pai entabo abra enam ekwan papa so ne dwabo so bia Forest District no empanifo wo ho no na etumi akyere se nipa bonfo Mark Edujemfi eye dwabo so bia mensini no forest manager na wone amane boni enkomotwetwe mu no ene wadi tuja se adwumayefo a wonom ewo mensini nim honom no wonom eye adwumaden se ne ebeyi a wonom ofa kwati kwan so ekọ kwaya ahodo mu ekotwa nnua ewo honom no obetumi akyere wonom nenso wonom ewa akwansidie bebre ewo wonom adwuma mu wodane di se edom bia na asrafo ene forest guards ka ho bie no ena wonom eka wo ho bomu a anadwobre wo kwakere wonom anu wode sa nnua yi enam Jenny say, your number no is sa. And now, and go for no so daily, no one is a omodoso. And most of the time, we are Jumananajo. We know a chili, yachi in anajo one. And now, yachi, I Timothy, I know I could see the Friday 12 o'clock. And tea, a toda nama, Jumano, ya bria, who are so. It's I say, we are Jumanajo, sa, a do we are no abre. Toda so ya djuma wiano adura na adura no apre enkofo no so ya ne omo anya no so homo na 24 hours job na omo ye na dia ne hadwe omu ni se wochi wo na do omo kokoto a fan ye de ma omo dia ne so wafasa akonya no so etu manfo a wafa kwati kwan so etwa nnua ewo kwaye mu nyina se wonte won ho emfiri saa no ye no ho esanse commission no esai ekon ewo saa no ye nyina so tu a me de ma Ghana for especially on free mia babia and na say mi chi obi eso free wa mia bia omo eto mani esi area han say news bi o mate e wa ha bia no e fa emia ho bia no omo ensan emusam yie esa say ndia bia ni ha esi hokwa anase obenya no free ejina na so 24 hours nia ebetimi ayi bia ebeye kosi say emia twitwa ene jasisi e wo patam ha no ebebrase Yemfri hodo na afa ye concern foforo mu na mpanimfo edi BC nkra na etro ye no wo results ba bonten kire suku ya wonom beko na wo mu anya bi no mpanimfo si nkonwa kire bia ya wo yo batan na pese wo ba no wo anya suku akokopa bi ma na wa wose wo no wo ba no mutimi ko na wotwi mu ani se na wote nipa guso e bo peso anase mu ahwehwa ye nua be ma kojo mensa brampa ejire mu ho kojo ma hen kojo mensa tenenka Kojo Yeguswe na
na kyerɛ o hwɛ sɛdeɛ ye frase no na wɔtwe di nkan nipa ba peso no ade toto enne ya yɛra na wɔtwe to so mmienu ne mu a nipa no so tia de ɛtene sɛ mpanimfo ɔbɔ adwuma ma abatan no ne adesuafo no nyinaa no obi anya baabi a ɔbɛakɔda sɛbɛ yɛ asomdwe bɛba yɛmfi hɔ no na afei yɛn kɔnsɛm foforo emu a yɛkɔ kranchi kroma so gyaman mensi no emu na ɔmanfo a wɔn mote mpaka dan potem hɔ nganka kranchi krom wɔde adehwɛde mu ɔde to aso yɛyɛ hwɛ keteke ho nsam so na kɔne abɛde ho nsam so anim sɛ wɔsrada wɔn mu yɛ keteke kwan ne bi wɔ potem hɔ ne sɛnti ama kwan ya nkwada atwa kɔ school no ayɛ kwan tententen wɔn nante bɛyɛ dɔnhwere mienu ansa na wɔdu school dem mo ha adwen pa nto wɔsrɛ mpanimfo so wɔn ho nya ha na keteke kwan no wɔnyɛ ne ntem na nkwada no ho enhan wɔ no se wo hwe overhead a railway fo aye se anka car ebefa so anipa so enya kwan afa so akwa adwuma sei na omo aye no sei na omo aye no omo aye ne pepepe kama na mmom se omo be fele ne nchemu na obi etumi afa so de bi enti amana no emunie echire ho no mo onse omo asesa bo e de esi no ho aho ne nchenchem no amana donku ho a untumi mfa so nka se utwa kwan no akofie ana aba adwuma eno nti gisa okofa saa amana na ewe echire ho no mo no ansa eno nti esre se anka aban mebe mu no wa railway fo no omo atumi abefile saa amana donku yi na adwumayefo a wo ye adwuma otropo adwumayefo a sukufo a wo ko suku ewo mpaka dan kuro ni mu no omatumi abomoden afa hanom na afi aboa ye ntwen emma oye ne bi ensi ansa na wo makase o anke ye nimu a na no na akachi bridge no won ayemum nanso aka kakra bi no ngafi amra na wie no mudi kwan ato ha amaye nso wo wie ni busu mie nkoni obia nkasa ofili amra no na nganya kwan wa hafa ebe juma e kwanda hanso ye bekwa kofa honum ton ansa na nga juma ema tema ese ye du adwuma mu no na nga ye ni ye kwa ye wo emra so wo a wodidi ye nti ye sra ban se ombo na rewe funu won se sabu no won fili amra no mi kasa I'm at the age, meaning I'm into me bio. I'm saying, I'm best na me did start as crack. Then saying to my 4 year or 1.5 acre plot. You can an entry. I've been brooding making minimum bakwa, any dear. But me auntie say, what's about phone just as in my once 1 year in or so. Already a friend, Ura Musi, near doing a name. And as well, we are making mean who I mean, you see, and so over 2 from Hadia, Yamin Chadi, Kabush, Mime, now ENC, saying yes, I didn't tell Tababa. Yemfri hono mane yaman krakopom hase na enkran mantabno swafo panyi Henry Kwate etremu a on se enkran krono ankasa no afenu waso enche na se Independence Day no na ekoso na wo mu a wonkra ha no bedi wo mu de wo temanti no wodi enipa beye ahenum anim na wo mu atumi aprapra temane ne mpotemu nyina wo nso awote ho no no wapra wanimu na we wose wode nansa ena esi wa ye sebe ya ahonede ho nsam bekoye e wotemane ne mpotemu se dwumedi ye nkramanta muswafo Henry Kwate edia bayi ode beboa sebeyi a tema ebetie esanse nkramanta mu Independence Day afahye no tema ena ode ebeko obehye dwumedi yase obenimbo somede toso mienu edikusi enan enye no nko a obeye interschool quiz competition asanso aye dwumedi pi nyina no ebeboa ama afahye yi aye nika Ebrahim nkramanta muswafo Henry Kwate ene MMDCs ene mpanimfo bi e wotema ekotena se a wo hye kwan ye obefa so edi afahye yi amana ye krabehye ene ode sansemi etudwa. Operation Clean Your Frontage is coming to Tema, and all households and businesses will be mandated to clean their frontages and their immediate environments as stipulated in the Operation Clean Your Frontage bylaw, which is in operation. The Operation Clean Your Frontage enforcement and anniversary cleanup drive will be supported by 500 men and women drawn from the city response team.
600 men and women drawn from the security and intelligence agencies. About 600 men and women will also be drawn from the task force teams across all MMDAs and metropolitan, municipal, and district environmental health and assistance from the region. Tema will be clustered into zones for the cleanup exercise, and there will be solid weight compaction trucks drawn from across the MMDAs in the region to support in the waste collection after the Operation Clean Your Frontage sanitation, enforcement, and cleanup exercise. There will also be parking enforcements on vehicles that obstruct the exercise and public right-of-way. I repeat, there will also be parking enforcement on vehicles that obstruct the exercise and public right-of-way. Yankobono epoye mantem no emu honom na kro ba ko efre ne se ye ahia yem no manfo a ewo ho atente sokwa akire odikuro ne hemfo ye wo mpatem honom won ha onyina ne se wo se na nanom mpanimfo ewo honom no ene wo mu ni ne ye kra ne ye na wo hye wonom sanse wo chinchim wonsa asase anka wo so didi ho no na nanom oji asase ne ton manfrafo sanso ene wo to obi nso ma hemfo a wo mu nsem wo den tie ho akoyia se wo ye ya kire mpanimfo hu ne se ne ye ya no wo mu ensoso bi. Eshayem ye kruba akwa ene ejura municipality no ebohye na nkranse ejura kwantepon so na ewo ejumati tira koma no eye kwadwuma na sadehye echredia kibe womfo ehemfo ne wona hema womu wonkro no emu no etonto womu kwiansase ede ma ahoho ene hemfo bia womu ifa santimantam no emu ya we ne se wo chredia eti amamra no ne fa ba bia kasa de fa ni pape eho ne namde ekoso ne ntino amadehye ne bi kurampa tupata de free kro ne mu de bonani achre kro fufuro emu Adom Kasee ama ne boni de nani echre kro no emu na dehye wo hono no ene ne di nkomo de adesere etobuno east mantemo srafo orakosi Adujan ene regional security council national security and regional house of chiefs and Nkransa traditional council no anim so wo ntumi mbra won sra ba mu embabo wo mu ansa na de ekosui agensamo kwi adwuma ne ye na hiem ha adwuma bia anka ho biem sense aso nananom aton asase na ye de ho ye yaw se kurodom we nipadom we wo kurom ha na eye America asase omaje ensase na atwa ye ho ahia ne nyina de omaje asase ne nyina afiri yensem anapo ye me go see before be 4 o'clock me ko hwemo ekwe katapande guso eye adwuma to madaroma monya abade a abanwuram no moye e ni birisam ase o mogifiri ensem ye ni ba bi bedo didi kroma nyina awo mo ba nyina ye mabo kese anu azuro obi adodidi Enwachi Adom Kasee ne odikuro wa ahyayem na eje epoku ensoso edi nkomo no kire se de ekoso ne nyina no ode ho amanebo akwakobo oba ahema wo Nkransa traditional council no ne soso nya de se maye bibia ede fa ho ewu se nana ato asase no ye ko no ho kusa nana ni asini nantie na wona nantie no abeti se bi ko pya boye ni ye esaba ye krum ni se de hu se awon ke de place ma omu bi aka no ne krakra no unit committee chairman owo Eshayem Owura Besmaka Jepoku enso ka di twa to se ya fra MC di tolerance ka tell say no kwanya manim ne asase sam de ebe dina ma no so betima ka asase sam ya fra MP so ka de sam te de kire ntiji se na him ebe tena se no makasa mo mate ye hawo ya ba che na asase na 1 mile away every time say the October 2 months every time about 3 months it's not about 5 months away just one year do Yefi hona yen konsem fufuro emu ananse ne nam se opanyi ba ko ya wada asore kase ba ko ano opanyi afrim kwa ma ye koe ne omanfo bi a wo mo so mo hono mo e kasa mo kire se nye no kwane ne die ukopie mo hono ma ya bre ho sempa sanse afedie empanimfo enya ade asem wa betu dwa wo kire se sofopon ye oda resurrection power new generation church ano Reverend Anthony Kwadwo Boachi sabredie wada ne benkum so ensore ma no wani ayeko Won krata ba betodwa ya council Edema Resurrection Power New Generation Church nsa ehyaase no abamane se efi afimpenu ne do no ba akone mu na stroke eche osofopanyina oda asori no ano Reverend Anthony Kwadwo Boachi na Adom Kasee na asori mane bi edi nkomo no wo mo kire mu se abramane bo no betodwa no ebi mo dwonso gu wo mo ho ya afoforo nso so weni so esi wo mo de odi kan wo frɛ me no wo kan na ma anye ani
na ne otoso na ofre me mienu ne de no kwasem ni me dwonso me ho me ko authority bi gu me ho na kire se na ya tema me na mentimi nyina me na so fitina na nsa meti asem no enne ne da metimi agina ho ye bisama ka kira won konkron so ammoa me ono me buafo won konkron ammoa me a ka mentimi nyina da mi se bibi to mi so me hunu na mi hu nyina amudi so ko mi so hu dream anso ekowie no omudi mi kasaye se nyame na afa ni na ade akonti mi nya botre Enwechi, Elder Bako Resurrection Power New Generation Church, Elder Benjamin Yabua, and so called to us to say, Abraham Coy no Kohono Somoso for Penino and catch as a for Hobiomono, a Yawomo and Hujuri. But we say, Yama Ankon Seni, Yeshan, na Enra Amachi 2 a.m. Yakopo, ever far, Nakwa, at the point. To the Amoti and Eloquari, Yakopo, Abefa, Nakwa. Adia na to enikese pa arewo adue pa se ne wonim ye papa fie bebreni a wadi asafo anim atete akra ya peja ya betu sampepe sowe eti oya ade nyina ne krakra no Elder Benjamin Yabo asaka di twato se aso mpanyimfo ne nyina ebom homoden so mbetumi ne abusua no ahia no mape da wo de be ne na awotwe ene da wo mbe ye na ayi yenu abusuafo ehia se ne wonim no odi hye ti de abusuafo no de omo beka no na ye asafo ye betime ene omo adidi sa akobo no ti ene abusuafo kasa ye we sebe bia ebia e betra na ye pie book of condolence. Yɛmfiri hɔ ne yɛnkɔnsɛm foforɔ mu afie twa mu November bosomini mu arehusɛm bi asi wɔ Aowin mpɔtam hɔnom na nananom akyerɛ nkonnwa wɔ hɔnom wɔde nsɛm mu tudwa kyerɛ sɛ ne yɛtututuo ne kɔɔso ne free brasa tututuo ne kɔɔso menam so kora ma nipa bɛ nan free mu afoforo bi prepraeɛ no amenhu da bɔ manfo a wɔnom te Aowin mpɔtam mu nti wɔsrɛ sɛ posi mpanimfoɔ nhwɛ na wɔma manfo mɛhyɛ hɔnom ma na bɔmbɔ ho nsɛm nkɔ yie sɛ bɛ obi bia na koma atuo no na koma bɛsan atɔ ne yɛ Omanfo bekayi a obubobo so mede toso ensia wa afempinu ne aduonu mienu mu etototo koso ewo Aowin traditional area ema nipa nan ehwere wo monko a bebre nso eprepraye efri sabre no traditional council no ekire se abrebia won sunu gugem esanse wonim eda enipa bonfo ebetimi asan abebiem senti nsemtwefo nhyiamu a woye wo enchi na nana enuku panyina wo toso miensa hena wo new year akase tudwa se efri sabre nan ko onim sempanifo beyire bambo mama wo mo nanso ankoba ne sa ne senti obesere bambofo se mremu ye pese o mampanyin o mananso te se de kwaso bruiser ha na onwi ha na enyefe na obi asu no so asem kafra che wo ye kraman ha obetena se mo so de aba bomb kwachi a me sim just what bomb kwachi na obi a si enti eye security aspect in there is very poor over here. Enwechi auditu just say isanse sabo ne fusem ye koso ya ahensem nti obesere se asoye ehwe ahensem ene esoma hodo so na afa judicial committee entena se no hwehwe sansemi mu ema wo mo tiniti no omo fi se be onyo ohene nti de omo pe na omo ye asem nso no it was 2020 ana ekodi national churches nti anka omampanyin abampanyinfo omo hwe na omo ye na nanom omo ti asem nso no ni di mu kwan so omo nan ma omo to na nka omo hwe na babia no kwada bia no omo mfanto so omo de to na say traditional council sorry jane nan so wa fi say sa basa se we nyina no to betwa na no si yepe na ahemfo bi nso ene nsama wodo bi etodwa ade na ha adampan nti ni yepe se omo ye man insecurity aspect yepe se omo ye ne se si omo stay no they are still investigating if so omo investigate dia omo fa security ni bi emre hifia no mo bebo ban because see yankofo na mo hakra no mo even mo ye atuhu ache aduma mana no see obi ya nia omo nhwe ma asomdwe mra asomdwe na ede yepe na wo ma ya chi wo mo na yepe bill ma mo esanka no ye makwam ye ma mo bill no mo so pi enfo ayi dem fa mo
Every one in concern for from one say, I dare no, said your mind why and just will be enough for Mudia Kakranka, and yet they said, Mam Penny Kwana, ya a year in a centi, or Penny Bakwa, what tried they were a year UDS, Michelle University of Development Studies, Dr. Vida N. Yakon, or Penny Chemua, or Kwayan your book clinica, and Penny 4C, or Jim Muffin Penny do 9. I said, the near man said, Uncle yet to Tiapan, someone but home, dear, what shall man see a cosmo. Abankwa entimi enye de obi apɛ ema no esenti eya na wo ma wonsem wo bi ankorankora no nwuko awodo nso efato wo so a oha wo manfo hia wo wasetena mu no okoye bibi edeboa wo mo okota malemensine no emu a Nyobok Health Facility empino ene dunan mu a osiye eje mu Ghana Health Service nanso ensiesie bia enkoso wo hono mu a ede wo ha ebro manfo saa so yi ochwetwe ni ba kwa University for Development Studies Dr. Vida Yakon ena esiyi a nanko de boa mo manfo apomodensem etimi akonkan midwife wo aso ye ho Santuma Vida Dokma ene Adom Kasee atwetwe nkomo ene wodi tu dwase obesrese aban emra emesiesie ayaresabia no ema wo mo na afi wo mo akade a obetimi ede ahro manfo isanse emu enye. During the rainy season, when they come to deliver and it rains, water always enter through the spoil window and the doors. And some too, when they come to deliver, some of the equipment too are not there. Example is the scissors and they are not good. So when you are going to do, you will be facing difficulty. What I want to tell the authority is that we are begging them to come and help us renovate the room and some of the equipment if they can get it for us. Enwechi kromafo bi nso ene Adom Kasee etwetwe ho enkomo. Iya no, ewo ano. Ayi doctor no hospital no ebubu. Zinc ni na tutu nsu to a nsu eba inside ho. Ye nim de ebeye. Nti yesrese o man na obeji ade no wonu sumba ye de mbeboa ahwe hospital ni maya na woni nyina mu no ena lecturer Dr. Vida Yakon ya wono NHIS aso yi ma wo manfo editu dwase nya de obetimi ayenhwe ha amaso ye no age ne ho da nesenti ono so aye na afamu di a ode aboa amapo mode mu nsem akonkan e wo mansine no emu ensem bia wode tu Adom Kasee enim enie. My main focus today is to look at the clinic in totality. Since 2014 that this clinic was opened and handed over to the Ghana Health Service to support the system deliver service, it has never received any support from the health system or government, let me put it that way. Today I'm here to assess, I have been here severally, but today I'm here to assess the situation. The ceiling in all the rooms are falling off. I have brought a carpenter to look at how they can work on it, and I just think that they will have to remove everything because anytime soon it can fall off and cause damage. The address no Adom Churchill. Na beto jase mpempi no se koba so ba ne be mehie mu na sa koda pia koda no buon ma na wo yarefo kakra se bi mu fanche bogu ana be man de ne ti adom wo se yarefo de na nyame ba na be ya adesoa amama ne nkwantie ne prince owusu wo istogon bi so manfo bi se koba so ba ne be mehie ne ko wie se yi a wo se be man jai eto ba ne nkwa so na prince wo te men kan so mu e manfo se se wa kwa ba beto Adom Trotro ene etwegumu life ewo American House ene asembisa ye bisa ne se esese ye bo ema sombo se womo eko awo so na se womo ewo a womo manum a ebeba no ebi eye ayarefo asem ye bi esi ama bema bi ne ba wawo no wo se akwada no eye yarefo nti ono de nya ade a obehwe no wapo no ebusua so ye bema ebusua eta bema echi se abayo no eba ode aba no ode yare ana yarefo na aba ebusua nim wo mo anyintum wo manfo ma dwenkyere ewo ho enisen ensese bema no epo akola no because enye oba no na aboba to niyem eye wo bema na onyemu no na wo ye nti sakola na ye yarefo a unni ho kwan ba bia se wo po no ese wo di akola na wa wetu me ma dwenkyere no yo me so ma dwenkyere ne se nyankopon de papa maw na wo gia ade no de bone maw a wonje efse nipa ntimi mbo nipa ena nipa bia wonye nwuye ne so wonfa so
enti sɛ Nyankopɔn ama oba na de otie bia no nso bɛhwɛ ne yi wohwɛ ne obetima bɛyɛ papa enti eni kwan sɛ abusua ɛboa saa nipa ne sɛ ma ne ngye ma ne nhwɛ akwara no wo Nyankopɔn abɔde wo yɛ nipa ɛwɔ so hwɛ akwara no me so ne ameka ne sɛ ɛba ne saa ɛbɛma ɛma no ebedi awerɛhoɔ anaasɛ sɛ bɛma wo ne ɔbaa wo na sɛ ɔka sɛ ɔngye abɔfra no because of sɛ ɔyɛ yarefoɔ deɛ a na busua ne tae bɛma no akyi deɛ a na ɛsɛ akakra ɛfi sɛ ɛnyɛ bɛma no ankasa ɛna ɛbɔɔ abɔfra no Nyankopɔn na de fa bɛma no so ɛna ɛkɔdii ɔbaa ne hɔ nti sɛ waba ɛyɛ bɔne a yɛnda Awurade ase ɛyɛ papa yɛnda Awurade ase na mebisa sɛ asase so kura nipa bɛn na ɛyɛ bɔne yɛn nyinaa yɛ nipa nti yɛ nipa deɛ yɛn nyinaa yɛ nipa deɛ yɛn ase yɛbɛhwɛ no so yie because mika sɛ mehwɛ movie bi a ɛkɔm baayɛ no gyimifoɔ no ɔna ɔgye abusua no nyinaa yɛ dɛn ɛsi hɔ nti mɛsrɛ bebree sɛ saa na ɛteɛ deɛ ɛne bɛma no ɔmo mpa ɔbaa no ɛkyɛw because ɔmo afom ɔbaa no meso kakra a mewɔ ka hɔ no sɛ kakra me nso ɛka me sɛ din kan no sɛ yɛfrɛ me Agyabɔkye na kakra me ka fa adwenhyɛ ka me ka fa ehyiwe no ho ne sɛ sɛ de me nua bɛ me din kan kan yɛ no saa pɛpɛpɛ wohwɛ a sɛ ewiase no nye nipa na bɔ nipa nyame na bɔ nipa and ɔbaa ne bɛma nso hyia mu no nso no ɛnyɛ bebree na kɔso ansa na ɔbaa ne bɛma bɛ hyia mu sɛ yɛhyia sɛ yɛpɛ ɛba no ɛno bebree ɛba between ɔbaa ne bɛma no between ɔbaa sɛ ɔbaa no krampo na ebia na sɛbio mesrɛ ka kakra ebia na bɔne kakra bi ɛna nam sɔma sa even krompakyɛ de bi sɛ ba abɔnten ɛno no yɛ one and secondly nso bi na sɛ bɛma no nso no bia na otu anamɔ bi anamɔ na otu yɛ no ɛna bia akyɛdeɛ bi sɛ aba na kwam ne nyinaa nka mfua no yɛ nto ntwene ɛsan sɛ de nipa gu na asase susu bia no onya ɛho aketua na sɛ yɛni ɔba ne bɛma hyia na sɛ awo ɔba deɛ a megye sɛ sɛ ne etie bia no yɛfa no welcome yɛnto ntwene ɛsan sɛ menua kan yɛ no wonnim ni abɔfra no bɛwiase no ba bɛyɛ de aboa ebia na kura na mbisu sɛ wɔyɛ amotunu sɛ wɔyɛ yarefo yi enti sɛ bi wo bɛma mi de mapo no wo ba mfa ne kɔ no ebia na abɔfra yi mfa so de ɔde bɛbrɛ wo daakye krampo no ɛbɛkyɛn bibi enti no ne mɛsɛ ne sɛ busuafoɔ no nhwɛ na ye ni ye mra na adwebrɛ mra atensa kɔ abɔfra no bɛma no ngya abɔfra no wɔnhwɛ abɔfra no na asomdwie no ɛntɔdin sɛ ne bɛyɛ ye bɛba na asomdwie bi tuma bɛfie enti busuafoɔ kakra adwenkyɛ ebituma kakra fa ho ɛno no ɛm sɛ nyasɛm bi a ɛde bɛma na sɛ deɛ sɛ wɔkyi abɔfra no hwɛ abɔfra no sɛ ɛwɔ no na ɔde no ka ɔbaa no na wo baayɛ na wo na kyire no so no ne yɛbaa mu nie ne yɛbaa mu no as we say spiritually no esunsumu how bi ana yɛ honam mu how bi no one knows only God knows but ɔmo accept it no mo entanki Nyankopɔn na nyame ase sanse nyame na kyɛ ni to me asɛm bi sɛ biam ni sɛ ɛdeɛ bɛn na bɛma ɔbaa ɛkɔwo a akwadaa no ɛbɛyɛ yarefoɔ ma ne kyerɛ na adwon wi ana sɛ ɛdeɛ bɛn na bɛma kyerɛ bu sɛ na me sɛ question and busa first one na me bisa sɛ obema ne ɔbaa na awo nso ɔmo wo yɛ no bema ne so wapo akwalaa no enam sɛ akwadaa no ɛyɛ yarefoɔ yo pa cho question na obisa mu de oberima bi ebe na pa so oberima bia betuma kese wawo ba na onipa na be yarefo ntime po no sebio na adwene hardly for me to believe that but if it's so na adwene nya adwuma na aseden a obekese wa wo nti yarefo ba bu a na oba no so yebribi bu a man bu a wonyema enu anse ndrui wokoka wo hire wo awi hire wa we enu nti na mebisa se enema bensa na bema oba akọwo a ne ba no betimi ayarefo nti ebesi wo asem na aso nti sa wo enema bi nti bu a na oberema so kasa kire no wantie nti o busu ye enema sa no won de nruka no ye we no ye sa ne menema betimi afete akola na obewo no so bu a na oberema so ka kire nyina wantie nti akọ wonu ye na akọ bibi no so akọ bi na bibi dia wo so fa nyema bebre na timi ekọ so saade no oba wonyimo a wonnim ne eda oyem nti ense emra no bra no timi kọ hospital ekọ hu doctor se abefo fidie scan ne ade nyina aba nti se wo kọ na sakola ne ndeyie anase bibi se wa akola no ho a ombe hu aka akyerew nti ne ametimi aka akyere me nuamba no se wonyimo a ta kọ hospital obi wo ho a obetimi anyim onko hospital for 9 months na wawo eno nso e de sansunsun so ene eden
eba na ye nua ba no se bi wo ha onyim o se mempe se mewo at this time nti no num duro no de bi hye ne ho na ebi wo ho na moja ne bi ahohoro abesen nti sa akola ne form me a etimi form me something else wo a wani nye den enje sa akola no ho nti eno nso so ewo ho yo mesuma adwen kire ne sei ti se de ka ade ni dini bia na eni ho ba duodini ana ewo ho sikla ne yebetoi memitimu se nyame abode enti di yankopon pete se de meka nyame pe no na obeya ama wo niema bensa na bitimi ama me na meka se nipa de nya ne mpai bo obesire nyame me sa na meka na se ma wo obi a wonyem wadi aduro ka akura ne saa akura na amba akura ne bae so no ho yeden obi so edko hospital wada hospital na chese Adom trotro na yedi free East Legon asom wona ye free wona mo ne konsem foforo emu a eye ehene ya owo sefi kraya okrom ye no obodi mansini mo na pamfo e de ade hwede mo de ntompanimfo anim se enkanka nkran kwa ya resabia hodo ya no okuta National Health Insurance card apomudin si achiba na nso wo mo hwe yade no safa hoji wo musika se adro we de health insurance cover no agiji wo musika no so okoda bi sa to wa mampanimfo asonte na sa woni kro no onfa asotwe se fata eman National Health Insurance Scheme ebaye a ebeboa omanfo ewo apomudin emu enso na ibinum etai kase se wukra card no kra wudra yaresabia na pomdi adwumayefo egisika efiri wo ho ne senti mpanimfo epe ekwan ahodo a ode beso sa wo hawo no ano na sebeye na wo hawo ye etu ebetwenti ohina wo sehwi kraya okrom na nakwabnanko otosumienu ede ato omanfo anim se obibia obekwa yaresabia bayire wo agisika wabra ukra pomdi nsi achiba no bebo mpanimfo amane na nakwabnanko otosumienu ede sansem etu dwo wabra National Health Insurance mpanimfo wo sehwi dwaboso ekotena se esese onjumedi a wo ye wa afimpenu ne aduonu mienu mo Sansam no am say akoso ba na ye kan say sisi ano wo frɛ obi ti say na ye kan ha wo frɛ obi say hwan na agim sika nipa kwa no odwane on pese obeka say o ina agim sika because ni say bia o chan ye koyi nipa na di na yakobo ni di say na no so na ye yi na di but ade a amanfo oka but on the other hand say we need evidence to prove say nipa na agim sika no. How do you justify what you say? It say na ye kan che amanfo ni say obi agim sika ye bold ye bi so ye bold na enwu say asoma si na agim sika na mra eni ni na amanfo anka ye so o maka so o mo hwe so na o mo fanya suade enti sa de na be koso akoso enwachi energy aboso mensine no manager ya woda National Health Insurance Scheme no Bright Africia editu dwase aso ye ni ye de betimi bia sabayi a obi bia wo mensine no mo ebetimi ede ne ho ato apomuden si achiba no eso apomuden si achiba obodwa aboso a nananum aka no ha ye boye homodren because the only district in the region to have achieved universal health coverage even in 2022 because Draboso population of 90,000, no, 81,405 active health insurance. For that matter, he achieved 90.4% of the population with active insurance, which is an clear indicative say, we are gonna need say, now to situate, to milu. Adibi abeto bia sika bi wo so a wotua edeboa apomodense nchiba no nti ade nti na wonfa enhim because wonfa ho anhim a wotua edema obi nti ebesere se ne adwuma no ye bota yina ne se ye wo ho ma mobrewa te se mi amigina he ye na ye ni bi no yintina pomo Yegusua wa pomodensi achipa ensemu na kwa hafubante mu Regional Director the National Health Insurance Authority na scheme no wade ensemu ahodo atudwana ne nsemu enyina ne se wonmo apawa abedwaku ne nyina botaye ne se betena se na omanfo bi a wonmo aba beka so kwa yaresabia we ya ukuta health insurance so still no ano wonmo ji usika sa ayaresabia ne nyina ne nkrofo mu die piepie mu nyina no abedwaku ne beye mu hwehwemu die bebu abono no wade na famra kwanso Afomantem NHIS Director Alexander Fodwo Echiremu say wonom ene pomodin aso ye dodo na edinsa wo so se ne beya obetwi won hu afri sa kwan bone wo faso agiska free ayarefo honom nenso besi ne ya no wonom aguso agigiska ya no ka hu bi na amasese temamufo ani nye hu se wode NHIS ebedi dwuma wodane di se
sɛnea ɛbɛyɛ wɔnom ebetimi atu saa no yoyi ase afiri krom hɔnom no wɔnom ate abadwokuo ahodoɔ ɛwɔ mansini ɛne mantamu ahodoɔ sɛ bɛyɛ a ɔbɛdwendwene akwan pa wɔde saa asɛmi ɛbɛfa so. Yeah, that's every say program yeah. Adeɛ baako a baayɛ a yɛka ho asɛm paa ɛyɛ ɛsɛ bi full payment ana illegal fees a yɛgye free health insurance members hɔ abra wɔn akɔ hospital sɛ wɔn kɔ akɔgye ayarehwɛ ɛyɛ adeɛ bi a ɛno agya yasabaa mu ɛkakra kyerɛ sɛ nnipa bebree ni so wɔkɔ facility na ɔkɔ hospital so ɔkɔ ayaresabea ne yɛgye ne sika a ɛma ɔnyɛ health insurance nti nea yɛayɛ ɛne sɛ yɛate committee a ɛwɔ regional co-payment committee ɛne yɛsaa wɔ district co-payment committee na deɛ ɔmo yɛ nyinaa ne sɛ obi biara ɔbɛkɔ ayaresabea a ade a health insurance ɛtua ho ka yɛbɛgye ne ho sika no ɔmo bɛtu anamo na saa sika no a yɛgyeeɛ no yɛayɛ nhwehwɛmu ahunu sɛ baabi a sɛ sika no yɛbɛtu anamo ama saafoɔ no nyinaa ɛnsa aka wɔn sika. Joseph Sarkodie ɛyɛ kyerɛfoɔ a wɔda asutifi mantam mu NHIS ano ɔno nso kyerɛ mu sɛ ɛsan akwanpa wɔne n'adwumayɛfoɔ de egu akwan mu nti no sesei enipa dodoɔ na ɛna wɔnom de NHIS ɛba ayaresabea. But afei no kɔ na wiye no nyamia na kɔ n'anim ayɛ register 103,000 anipa yɛ register mu a wɔn card no yɛ active a wɔn betim de akɔ hospital na ɛsɛ nyamia dum nipa yɛ register mu yɛkɔ n'anim ɛsen afie etwa ni mfie mmiɛnsa etwa mu nyinaa nyamia dum yɛ district no yɛdi kan mfie mmiɛnsa yɛ di first mfie mmienu etwa mu yɛ di first na afie nso yɛasan adi first. The other one a Premtobre Kasee nti cobblestone okobankra baako amaka ensroja edra enyo number 1 she me hu ka se bisia me good student eja weekend ye na me frase ya me Jotex papa yi no ayi no nti wo so fa yefro no ne yenko ena yefro na ejira mu fia baby awu amaye na ena de ne hwɛ ne mu ye hwɛ ne ma ne ayi na yefro ya sa nti yenko bra ebu say ya da ye ho aba ye ba cobblestone na de Premtobre Kasee beto aso ye basisia Masada se uguso hwɛ Adom TV sabre mraso se ye Premtobre Kasee no mede enkoma awdo no so mede danwo mede de cobblestone na ma yenhya hye mfemfiri yenua Christian Twasam Achu a watwa nananom ewon siedo onim se enanom penifo de abetu dwa se match bosome ne de toso enan eno mo hwe se na wotweda no ebetime akoso sabre ukọ abusuafia na se omabie eye book of condolences ne mo a obia nso etwere ne de na ohwe screen ni so abon sampa ya de se ne teammate wo mo no wom ebo Black Stars ene ne senior players ne bi nso no ahyase ekofie ho etwere omode enada nkoma eba ne se Steven Tornado apia wono ekopie mu elfidie mo sanso ena kwadwo asamoa enso kohobi Derek Boatin Jerry Akamenko ene abusuafo awdo bebrebe ena nura omnyina nso no ekopie mu ewo abrantie eye Christian Achu na busuafie ene omohwese omde hyehyɛ ebegu akwan mu na aban no nso agye atum ne ehu dapoche a yebetimi asie yenu efre no Christian Achu nti wo hwɛ eye Black Stars teammate ni bi any former players ni bia omo so ewura mo no na yede eno so ehon komo kakra yede eja no yeguso hwe de bekoso ofie ho bia no na fe yede ehon sem so no etime ede abro na mom hye ne so se na wotweda no mpanifo akire se match bosome ne da etoso enan na sadwumedie no so ebetime abaso afema yemowura mo kakra ewo enkoma epie mo ewo Nigeria womo professional league ne mo na ohwe se dia eba na se enkomo wo enye anikakra hwe papa yie pa emame na picture ade papa wo gina ho no wo ye onim se team baako official na se shooting stars omo official baako enaja obra ye ba be hye game na se sebe wagina baabi na wayi ne bema na wogu nsuo
ewa goprama ye gina so asia kan otum South Africa de ya na duru ba bia na no ma bebre 0/100 e de akwa akiri pa the ref say e betimi enya Thomas Mo camera no omo pe twene ye pa we so ka so wo twene ye kura wan hwa ne ma be hu wo camera isu no na se TV isu no kenya de be ye kura we kura ayi pressure na pia akwa akiri kaka so twene ba anima ka be hu ne ye pa se e ha adwene nso we yade ba ko a esi ye e wo Nigeria wo bra Aqua United the visiting team official our meka official penimpa wo ka team ne ho panyina wono ene ka team ne ho as a technical team for no emu ba ko enaja said the adrun so na de dre no on person be ko inside kura wagina park ne so ba bi wo ye ne sa e ho no na mayensan enkopie mu e wo Saudi Arabia e say the odru a ye ka the king na say e ya branch Cristiano Ronaldo na unim say oman no e won hihye bi a said the Ghana ya na ye wo Founders Day no ene ukopie mu e wo ho no ma omo kire say omo Founders Day no e free 1727 tiene mame e free 1727 last year pe ene penfo e declare ne say a holiday and then so enu ade course nti no omo kire say no so e afofida na say holiday na bia na owura ba ko a afi ye de so ekita no e Cristiano Ronaldo e ma otum sampa na say Ronaldo ye say no okọ Saudi Arabia ho a Ronaldo ye ntoto na se ne wan hye go amfa ma team ne kura na mpanifo no ameki sure se mfa so de a e de ne kopie mu e wo Saudi Arabia ne de because ne ye wie ye Ronaldo nti obia e ka omo Founders Day ne ho asem na owie ya no enaja ompe eye omo taba ye a omo no me kakra nso e de ma opani se omo bobi mfengu ne video na Ronaldo nom kakra na onyinya ne onom kakra na onyinya ne de tosumiensa obogu ne yem se guna otum se yes ampa wadru Saudi Arabia uko Roma the Roma for ye no eno a na se onso utime ye nti wei ade a ye de kita Ronaldo no ena kire se owura no eyo pani ba kwa sebe osombo pa edima omanya eno eye Saudi Arabia onim so sinakan edima Al Nassr boboku no nti eno so nkoma akra ekoso ena sabre yede eno so etudwa ede ama no mame mfenwie ewo enu ada UEFA Champions League match a etudwa na hye ne so se ene Europa League ne so ebekoso anopa yede honkomo ebro ena nwumre besan ede honkomo nyina so no etimi ede abro ba wo Champions League ne mo no Inter Milan goalkeeper Andre Onana wone ni defender friend no eye Edin Dzeko ena ase ntawantawa kakra eba ye ewo enu ada match a ekoso ne mo de eno so esie na fe anochwaba adwoa se wa ede nkoma aka nyina da enso etimi ede abro midin ede Cobblestone okumankra bako amaka ensuroja adura enyono numero 1 she NCSC the address on the ensamo aka no etwaso ama ona ekuo ba ko ya ensha ban ase ne kofa bai metre ye First Rate Charity Foundation kofa ba ne Gideon Redu awua na wode ade hwede mu oden to mpanimfo nim se wo mu ade dem wo mayi wo ne ya na wo pese wo boa wo mu bi wo ma aya go kansie ne afi akande ahodo a wodidi won dwuma nanso se wo kra ne ma na afi ama ahodo so ba ka ya na daso no ne bo no eden dodo nto hwe mpanimfo sa nya bia no eniama wode boa wo mu adi dem sa no so wode hu no ema na eba panimfo hwe na to daso no wontete so ema wo no Gideon Oredu awua enete First Rate Charity Foundation na wani amane boni enkomotwetwe mu no ene wode tu dwase wono bota nyina ene se emabunu ene wono mu asebi wono mu adi dem no obetumi aboa ama wono enya daache papa wakato aso se esanse wono mu adwumakuo no wanya adwuma emfam peskenti no akade ene eniama wode boa ma wono mu a watwetwa wonsa ene wonnan otumi adi bi ehyema wono mu no aban enhwe na import duty say woso no wante soma wonum sabe obetumi aboa manfo bebre project we your friend of free hand prosthetic fitting which is the hand project project you share artificial hands emma one omu enisa it across the country and a project I for the past 2 years with the source of funding currently we don't have any source of funding our partners which is Give Dignity and the Hand Project our more Germany almost and more kakra with materials now mo de ba no nti
The other so no ye call obi man so ensem Nigeria memo na ye kwa kopi onsa abatwo no ho nsam agire mu gidigidi e Nigeria man no emu na betodwa se picture obi ya enka ne no ye governor no se wo no kra ne opanyina wogina ne mfie no e wo form na de wo form no ye 61 years. Madagascar mino emwa emframa pa ya no woden ehum kese pa etumi etuo honom emame no kasa de nipa be yempem dunsia ne ahensia ena chese wonom epra bebi obeda kra ne mu ode afoforo bi nso afaso afrimo. Enyifo mo Madagascar mine mu abebo amane a wo mu etwese tropical cyclone Freddy ya wo mu eje mu no enam so amanipa nan ena ahwere wo mu enkwa na se National Risk Management Office ya wo Madagascar no etwede a asochi ebo mu no adehwebe 16600 ena wo mu ho ekan na cyclone Freddy ya wo je mu na wo hwese nke benam so na nsuo ato no enya de sensuo bia etoi na dwumadi a edi wo Madagascar no ewia wo mode omani ebetwe Mozambique ena Zimbabwe mine no emu. Mijina so na Premtobre Kasee abede somwo no ene ya wade awie mede ne nyina siwhwe bi live e wa DSTV channel 280 Go TV channel 178 usia me aya frame anoche wa ba adrase wa fire for fire to aso me da se emwa